Praise God, Yanyankopɔn a woyɛ kɛseɛ. Ɛnnɛ yɛhyɛ wo anuonyam so. Kompɛmpɛn sɛ wode yɛadui. Awurade ɛsɔ yɛni dodo. Yɛntumi ɛmfa w'aseda ɛnni da biara da. Ɛsiane sɛ wo ne yɛdi no yie. Ɛnnɛ woama yɛn akwanya na woama yɛte nkwa mu a yɛbɛkɔ so ahyɛ wo anuonyam. Na yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Owura Yesu, Awurade gye w'aseda na kasa kyerɛ yɛn sɛdeɛ woyɛ no daadaa no. Na yɛde wo kɛseɛ ɛnso ama wo. Ma yɛnte aseɛ wɔ w'asɛm mu. Na Awurade fa boa a yɛntumi mfa ntintim wɔ wo mu. Ɛbra yɛtwɛn wo ma yɛtɔ so mmienu yi. Yɛda wo ase bebree wɔ Yesu Kristo wo din mu ne abɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo ma wakɔ aba biom de ba wote aseɛ sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no fi nnwom 36, Borɔfo si 36. Ɛfi enum de kɔsi nson no. Ɔdɔfo no yɛntie Awurade asɛm. Ɔse Awurade, mmɔbrɔhunu ɛyɛ kɛseɛ. Yɛhwɛ ɔsoro koraa mpo a yɛhu sɛ ampa mmɔbrɔhunu dɔɔso. Nokwasɛm, Onyankopɔn ne mmɔbrɔhunu na ɛkita yɛn bɛsi saa bere. Ne nsa no nnwuma nyinaa di adanseɛ saa. Na yɛhwɛ mununkum no mu a yɛhu Nyankopɔn ne nokwaredie adantia. Me ne wo yɛhwɛ so na yɛhwɛ mununkum no mu a sɛdeɛ Onyankopɔn ahyehyɛ n'abɔdeɛ anɔpa na awia pie, enwummerɛ ne ɔsram ne bosome no nso epie. Ebusuafoɔ, yɛhwɛ Nyankopɔn nsa no nnwuma sɛdeɛ a otumi ɛsesa ɛbere ne ɛnna a yɛkasa yi, Europe ne adeɛ, America nom ne adeɛ, ne nyinaa yɛasesa time. Ne nyinaa di adanseɛ sɛdeɛ Nyankopɔn no ne ho yɛ hu na bere a yɛbɛsesa time pɛpɛɛpɛ na ewiem nso so asesa. Na afei nkyɛn na adeɛ asa na ewiem ayɛ tum. Adɔfo nom Nyame yi na yɛsom no. So wode wo ho ato ne so yie anaa afa ne fa na obi aka biribiara nso ana wodi n'akyi. So kwan bɛn na yɛbu yɛn Nyankopɔn yi? Yɛbu no kɛseɛ sɛ ɔso ɔkorɔn no ɔno na tumi nyinaa kita ne nsam. Na ɔno na wiase ne emu nneɛma nyinaa ɔhyehyɛeɛ. Ɛnte saa deɛ a, ɛno nti na wonhu n'ani onyam no. Ma sɛ wode wo ho nyinaa to no so a, wobɛhu n'ani onyam. Ɔsɛ Nyankopɔn tene ne yɛ ɛte sɛ bepɔ akɛseɛ. Yɛhwɛ mmepɔ sɛdeɛ ɛtintim na ɛnhinhim no a, saa na Nyankopɔn ne tene ne yɛ nso ɛteɛ. Ɛnhinhim wɔ kwan biara so. Awurade n'atemmuo mu dɔ. Onyame nko ara na ɔyɛ nyansabu akɔ a obu atɛn sɛdeɛ ɛteɛ. N'atemmuo no, obu no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Emu dɔ. Ɔdɔfoɔ, yɛbia ni wobɛtumi de ne ho atoto Onyankopɔn yi ho. Nyansabu akɔ Nyankopɔn. Ɔno ohu akyirikyiri adeɛ ɛyɛ no ɛnnɛ. Ɔdɔfoɔ, yɛhwɛ sɛdeɛ Onyankopɔn ɛhwɛ yɛn ne ɛmmoa nyinaa mpo so ɛyɛ wɔn a. Wohwɛ ɛmmoa wiase ɛwɔ internet ne TV so ne adeɛ a, ɛyi Nyankopɔn kɛseyɛ di ɛde kyerɛ. Ɔmo ankasa wɔ ɔmo nhyehyɛeɛ, sɛdeɛ ɔmo si fa pɛ ɔmo nnuane, ɛne sɛdeɛ ɛmmoa nketenkete Nyame ma ɔmo aduane. Na wasan so de mmoa nketenkete no ama akɛseɛ no nso sɛ aduane. Nyame na yɛsom no, ne ho yɛ hu. Ɔdɔfoɔ, fa ho nyinaa to ne so. Why? Ɔno a na wakora yɛn so. Na afei, yɛhwɛ sɛdeɛ n'adɔyɛ teɛ, sɛdeɛ osi fa dɔ ne mma, na sɛdeɛ osi fa hwɛ yɛn so, na ɔde yɛsie n'ataban kɛseɛ no ase a. Ɛdeɛn nko na yɛayɛ ama no? Yɛhwɛ yɛn abrabɔ nyinaa mu a asoɔden kakra na yɛtumi yɛ mpo no, ɛyɛ ɔno ankasa na ɔma yɛn ho ahoɔden. Ɛyɛ ɔno n'adom a. Adɔfo no, momma yɛmfa yɛn ho nto ne so na ɔnyɛ yɛn adom nkɔsi awie. Bere a yɛtwɛn ne ma yɛtɔ so mmienu yi, yɛn mu biara nyɛ ɔyeraba. Ɛmfa wo ho nto nipa so. Nipa wɔ hɔ ɛnnɛ, ɔkyena no ɔnni hɔ. Nyame nko ara ɛna fa wo werɛ hyɛ ne mu. Me madam ɔkyerɛ me adeɛ, ɔkyerɛ me ade pam. Ɔwɔ nnwom bi ɔto sɛ, mede me werɛ bɛhyɛ Nyame mu
memfa me werɛ nhyɛ nipa mu. Nipa de ɔnte hɔ daa na Nyame de ɔte hɔ daa. Ɔdɔfo kyɛ asɛm yi na ma obi nso anidasoɔ. Ɛsiane sɛ Onyankopɔn nko a ɛna ɛbɛtumi akasa wɔ tibea no mu a ɛbɛma nkwa aba mu. Obɛtumi asa wo yareɛ na obɛtumi twitwa agye wo afi ɛka no a ahyɛ wo so. W'adwuma no a woyɛ no a ɛnkɔ so no, so frɛ ɔno. Ɔno nko ara na tumi nyinaa wɔ ne nsam. Ɔkasa a adeɛ nyinaa wie pɛyɛ. Onyame nhyira wo na so aba na nyɛ anidasoɔ wɔ ne mu. Kyɛ asɛm no, Nyame nhyira wo bebree. Bye bye.